Ah. A wɔyɛ gospel artist sɛ sɛ company a a wɔn ɛyɛ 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 condom wɔn ma ne sponsor no. Ah. Asɛm a wɔka no no. Wɔka yɛ no ama na esi hɔ a ɛna ɔsan ato aso ɔsɛ ah. Ɔsɛ ɔno sɛ ɔno wɔyɛ ɔyɛ sisi twum a ɔwɔ din ɔto nnwom. Wobɛka nyɛ sɛ ɔnyɛ advert ɛma condom company a ɔnyɛ. Ah. Ae. Sisi Twum, ne kunu yɛ sɔfo, ne kunu yɛ eh, sɛ Pastor Twum. Eh. Ɔno nso to gospel. Asɛm. Ne nnwom baako yɛ Menyame ayɛ awie. Yeah, yeah. Akasa ebepie wɔ nipa ani so. Me voice nyɛ kɛmɛ to. Wɔso ɔno paa deɛ condom deɛ. Ah. Sɛ condom ɛyɛ company ɛbɛ sponsor Na wɔn Bible show. nfa na ɛsi mɛma mo use condom. Ɔpɛni. Ano ɔden. Ɛnsɛ nti na mi bisa. Yeah. Because mi kura ma yɛ confused. Ɛn confuse deɛ ɔbɛyɛ. Con eh, Bible hin fa na ɛsi mɛma yɛ use. Ɔno deɛ ɔno deɛ ɔka no no. Ɔsɛ condom deɛ ɔne condom nhyia wɔ baabi a. Nti wig na ɔhyɛ nɛ. Ɔhyɛ wig ɔn. Ayi ɛmi sɛ ɔhyɛ ɔhyɛ. Ɔhyɛ wig. Ayi. But ɔno deɛ ɔno ɔno ɔsɛ condom deɛ. Sɛ ɔyɛ ɔyɛ show paa na ɔma condom abɛ sponsor no dabi. Condom program abɛ sponsor dabi. Ɔno nso ɔnyɛ advert so ma condom company. Eyi. Ayi. Ɛnna mi ka sɛ issues wɔ. Sɛ ɔmo de bɛɛ ɛyi ɛyi sika dan ma brɛ na. Ɔmo fɔm sika. Hey. Opoku opoku nfa ne nkun odwara ne ho Na mpae. gospel no kura ɔnyɛ asɛn. Opoku nfa ne nkun odwara ne ho mpae. Sɛ condom paa bɛ sponsor ne program ne dabi. That's right. Ɔnfa mbrɛ mi. Mi to aso no. Okraku Mantey na ɛka sɛ. Ɛɛ ɛɛ. Ɛyɛ former deputy minister of creative arts. Okay. Okraku Mantey. Creative art, yeah. Creative arts. Deɛ ɔka nyinaa sɛ ɛyɛ Daddy Lumba. Ne fie na ɛwɔ East Legon no. Wɔn deɛ ɛbɛyɛ ne ya sɛ saa fie no. Wɔn de bɛma abusuafoɔ na abusuafoɔ no akɔ akɔtenatena mu ne mfasoɔ bi ama fie no so. Nti ɔno deɛ ne pɛ mu deɛ a ke fie no wɔn fa nyɛ mini restaurant. Anaa yɛmfa nyɛ museum. Yɛmfa nyɛ baabi a ebetumi anya sika ma abusua no. Ebe create revenue. Danse yɛde fie no bɛma na abusuafoɔ sɛ wɔn nkɔ tena mu abɛrɛ mfasoɔ bi ama so. Na nea ɔmo yɛ yi deɛ sɛ Okraku Mantey na ɛka sɛ. Ɛɛ na nea ɔmo yɛ yi deɛ. Nti yɛm sɛ abusuafoɔ no so no. Abusuapanyin Tupac. Na me hot issue no ni nie anaa me hot story ni nie. Yes. Sɔfo wei wɔ Nigeria. Yɛfrɛ no Dr. Charles Apoki. Wɔyɛ clergyman. Na sɛ ɔyɛ sɔfo anamboa. Yeah. Deɛ ɔka nyinaa sɛ woyɛ bɛrima na sɛ woni sika a mfasoɔ ni so. Ei. Kyɛ sɛ yɛ a yɛ ni sika no. Wɔ sɛ woyɛ bɛrima wadu mpɛn mfie so na woni sika a mfasoɔ ni so. Mi ni sika. Na wɔnka ne kɛkɛ o. Wɔkɔtu Bible ɛde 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 abaake anaa ɛde abatress ne point no. Ei. Yeah. Asɛm ni nie. Wɔ so woyɛ bɛrima a wɔsi soɔ na woni woni sika a. Woni dwɛtɛ. Mfasoɔ ni so. Woni dwɛtɛ. Wɔ sɛ wo yere na ɔma kora mu. Ɛne ɛnokora mu. Wo yere na ɔma mu. Ba menim deɛ atiefoɔ so bɛka afa ho. Ɛnokorɛ. Wɔ sɛ wo yere na ɔma kora mu. Sɛ ɔyɛ bɛrima na woni sika a. Yeah, so point wɔ mu. Wɔ sɛ you have no value. Deɛ wɔka ni you have no value. Why useless? Aye. Ɔfɔ na owó sika. Wɔ sɛ. Owó sika. Ɛyɛ issue. Dabi owó sika. Patro sɛ. Masa bisa asɛm na afei adɛn? Ɔpɔ nkyekyeku kasa. Wopɛ sɛ nkurɔfoɔ bi frɛfrɛ me anaa? Dabi wowɔ sika anaa? Me patro ame wɔ sika. Wowɔ sika? Aye. Wowɔ sika? Yeah. Ti mepɛ bɛɛ 250 billion. Wobɛnya. Ah, etiefo ɔpɔn sɛ ɔwɔ sika ɔkyekyɛ sika wa nti wa a wopɛ bi no wɔpɔn kyekyɛ. Hey, chairman. Yeah. Ba asɛm kɛseɛ asɛm a wabɔ so nso ɛ ɛ real issue. Wɔ sɛ woyɛ bɛrima a waduru mpɛn mfie so na woni sika a mfasoɔ ni so. Yɛnokorɛ sɛ saa akɔdeɛ kan ɔse ɛyɛ yi na ɛyɛ yi a patapare ma bɛ perform wɔ n'ayi ase. Wɔ sɛ woni sika a wote sɛ dwan ti. Yeah, woni sika wammɔ bra nso a patapare ma bɛ perform wɔ yi ase. Patapa ti asɛm yi ama wu. Eti ɔbaake no with quotation o. Quotation bɛn no? First Timothy chapter 5 verse 8. Ɔse dɛn? Nti atiefoɔ no nkɔka. Ɛwɔ ha. Kan ma me ti. Menkan. Man must provide for his family. Whoever does not provide for his family is worse than an unbeliever because he has betrayed the faith. Bɛrima na ɛsɛ ɔhwɛ fie. Na bɛrima a wɔntumi nhwɛ fie no, na fie nso bɛhwɛ yɛ sika. Bɛrima a wɔntumi nhwɛ fie, ɔte sɛ obi a ɔnyɛ gyidifoɔ. Anaa ɔngye di sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ. Na wo saa nipa no, wo saa nipa no, kyerɛ sɛ woabetray wo faith, wo gyidie no, woayi wo gyidie ama. Nti Bible no, aha na ɔde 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 buttress ne point no. Wanti wanka ne kɛkɛ sɛ bɛrima a wonni sika no, mfasoɔ ni wo so. Nti bɛrima no sɛ nka tiefoɔ bɛbɛ na nkɔmɛkye wɔn atumi atwerɛ wɔn adwene kakra. Sɛ woyɛ bɛrima na wonni sika mfasoɔ ni so. Asɛm no, ɛdi ka na ɛdi tie nso. Na sɛ wobɛma me kwan anka mɛtoa so. Mɛtoa so. Na metoa so no, brɔda Same na ɛkasa yi. Aberanteɛ wɔdi yaw. Wɔso wɔ no. Ɛsiane ne nnwom a ɔbɔ a ɛyɛ gospel no nti no, shows bi wɔ hɔnom a ɛsɛ nka ɛde ma no, but yɛmfa ma no. Show bi te sɛ eh, wedding, wedding ceremony, ɛyɛ birthday parties. Because of the gospel na ɔbɔ no nti no, yɛ ma ne mpɛfɔmi because ne nnwom no yɛntumi mfa nkɔ pɛfɔmi wɔ hɔ. Nti no, ɛnkyɛ biara ne nnwom no ɔbɛsesa mu. Brother Sami na ɛka sɛ ne nnwom ah. toɔ no as a gospel musician ɔbɛsesa mu. Wɔsɛ ne nnwom no Kwame Eugene bɔ program, Kidi bɔ program, but ɔno no saa program onya bi mmɔ. Ah, because ɔsɛ ɔbɔ gospel nti ne nnwom no ɔbɛsesa mu nti Ghanafoɔ. Ɔbɛsesa mu abɔ Kwame Eugene mu deɛ no bi. Ɔmmɔ no bi, ne gospel naa but ɔbɛsesa mu. Ɔpɛ sɛ ɔda ɔ diversify ne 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 nnwom no ɛyɛ gospel. Career ne music career no. Ɛyɛ saa gospel naa. Ei, akoa wei de asɛm bɛba Ghana ha o. Wɔsi wɔdi yaw paa. Ne yaw ne sɛ ɛyi ɛnwom no. Programs bi wɔ nom a yɛ invite no te sɛ wedding, birthday party. Ɛsɛ wedding nipa ne paa na ɔ invite o. Wɔsi ne nnwom no wokɔbɔ no wedding ase a yɛntumi nfa nsa. Mm, ɛsɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔyɛ nation worship na worship deɛ yɛde kɔyɛ dɛn wɔ wedding ase. Nti ɔpɛ sɛ ɔsesa ne nnwom no mu. Asɛm bɛn koraa brother Sami bɛku yɛn o. Yeah. Ei, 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 ei. Wɔka wie no wamene nsi hɔ. Deɛ ɔsa atoa so ne sɛ ɔno brother Sami mm. saa the gospel musicians no mhm. wɔse na sɛ wɔdi wɔn ho yaw. Ɔmo ayɛ dɛn? Ɛnwom no nyinaa yɛ awerɛho nnwom nko ara. Gospel nnwom na ɔmo bɔ no nso ne nyinaa yɛ awerɛho nnwom nko ara. Ɛdeɛ ntira? Ɛne ɛnokorɛ mu. Ɛna gospel yɛ awerɛho nnwom. Wɔse ɛyɛ sadness ne lamentation. Ɛyɛ nokorɛ. Nti ɔno no ɔreka kyerɛ gospel musicians no sɛ ɛyɛ nyame nnwom no anaa nyame adwuma no ɛnyɛ awerɛhoɔ ɛna ɛnyɛ ɛɛ abubuo ɛna awurade ei awurade ei wo a mɛmu a mewu o awurade wo a wɔse daabi. Wɔse wohwɛ nansa yi ɛyɛ Rapaholic concert ɛkɔɔ so wɔ Kumasi mm. bɛhwɛ anigyeɛ na wobɛhu no yɛka sɛ yɛyɛ gospel show a wokɔ hɔ nom a ɛyɛ su nko a mm. nti ɔno deɛ ɔka kyerɛ ne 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 fellow gospel artist sɛ nya eh, gospel nwom no ɛnyɛ awerɛhoɔ mm. yeah. Nti wonim ɔpɔn eh, yɛn bisa ɛyɛ ɛtiefoɔ yes sɛ woyɛ bɛrima na woni sika na sika ni ho a mfasoɔ ni so mfasoɔ ni so anaa Is it ɛyɛ nokorɛ? Wobɛtumi afrɛ wobɛtumi afrɛ 0322296342 0322296342 0536304072 0536304072 wobɛtumi afrɛ na wakyerɛ w'adwene. Woyɛ bɛrima a mfasoɔ na wonni sika mfasoɔ wɔ wo so anaasɛ mfasoɔ ni wo so because ɔsɔfo no se Sɛ ɔyɛ bɛrima na ɔnni sika deɛ a, Jack, Jack, wo ti te sɛ odwan ti. Nti ampa sɛ bɛrima ɛwɔ sɛ wonya sika. Sika no dodoɔ sɛn? Anaa monya 20 Ghana bi hyɛ wo bɔtɔ mu a, ɛno ano no anaa? Let's hear from you. 0 0322 296342 0322 2963420536304072 wobɛtumi afrɛ abɛwuram sisi a manya kɔla bi wɔ ahoma no so. Hello.